Ablebi me kwa na ha na hoyi nsuo ho se na da no ye dabone ayenye dai ye kɔ ɛhɔ makukina ma nyahwe ntime ba me ye du so ho no na ti se nsuo no ɛsɛ obi dware nsuo pra ti dem ti an se nsuo no obi na ode me dia firiw efi ne kuri dabone ba ha bi mu a mempeno ti chene mu se mo akua no akroso na tutu pe me tutu no pe no simi nua so gina kire o no tiem blessed wakume no agya no ho ahwe asem wanwani na kwame agedi ni security bue blessed wakume lekio hwa na me butu na mja boba wura mu saja adansini akohu se makum nipa me di tuo no yesi me mia so ento atwa so na butu na me tutu na me tugu ye ti nsuo bi wo honom ne nsuo no akwese hoyi nsutiri we behia na me kwa ntime kwa na mhia maame bi ntime hia no na me chia no wanye so nti osam hu sei no na hu se ne ho pampan no ete se fish mo no nti achi na me tinwi kukuru saa nti me dama ni sei no nipa wo sam ho no a ya me dama ni sei ma hu ni biem na titudi wo mu se wo kwa na djohawu awie bofo bia so num joto numo unim numo so to bia dai ehye obutum eni etoa obetimi akwa me mre bi me kosa mam kokohia papa bi anajo chinchina me ma ne toa na toa ni me ho me ma ne joto so wompe me yeye wanye dan me kokini ya ma nyahwe yo AHENFO TV official mo somfo chairman emoa na me ne mo atwetwe nkomoi sane ye ka se ye besom mo no yeguso a ye sompa ene de ne yakofa ba de se tie ne eche kuroi eche se yakwakonye obomofo a sabio nani afura enso so otutuo meka ye ho adwiriw nanso ge AHENFO TV official nko na abenya sa adwuma no eno tidimachi na ne menko na ye nkonko hunu obomofo ni frani a otutuo ekumboa a enye nkontompo eye no kre dimachi ne yenko na me de ne meka kire wa ne se wo hwe dwumadie na wa subscribe na wa share na mesro wo wia comment famae na ye hunu sampa wani je dwumadie no yada mo ase muni yachi ne yenko panye kase no enche abomofo mechiawo ya na mpa cho udin e de se na ofrin me din de Kwakset me free afmaso asantimam agona afmaso yo nana meda wase nana matesa wo ye bomofo na bomofo adwuma no wo ye mfie se ni me ye ache be mfie aduana ni akiri ni na eno ya ba ya enye ne eno ana ja me de yem bibia me de hwe me ma nana na me busa wo se abafo adwuma ye adwuma obi betimi afato ne ho so bebo ne nkwa na nyina yo de minim se abafo adwuma no se ututu ese adwuma no yem yinu eche se abafo adwuma no betimi aye but entimi solve problem nyina wo se wo ye abafo adwuma na wo ye de wo ye ukua se kuku kura na wudua ka ho ntu kwa ha no aba ha eche se abu abusua no na meda ase na abafo adwuma no wo de na obeye bomofo anasa wana kire wo bofo dwuma de ya me papa sabe me papa no no yekua ne san ko anajo ha eye bofo dwuma ya ko wuram eye bibia ntimu ana me papa onso ade kire me a me de hunu tu asese me so me de ere eto aso am de abeduru ne na mami musa wo se mo na kire wo papa kire wo sa bofo dwuma no na wo mfie be se sa me ro kire me na me wo 11 years mfie du ba ko na wa ya adwuma na che edase nana ene na mami musa wo se abofo dwuma wo free ye bebe pem na wo se be mfie aduanan na kire no nana wanyo ha obi wo abofo dwuma mu anase wahia kwanhia wo anadwo mu da ene bebere ebi ni se me ko anadwo ha na makola ba ku di ma yawo aya ni che se obi a me ko na me kum na mo a na me de amana ye dai wono na esono na me so me san komanim nti ye ko ye no a ye wura epo ba kum me tuma ni ne che se ejabi ye dai e wo ho ti ansa so betutuo no ese ohunu se eja no aya wo tutuo no ese ohunu aboa potia wo ye dai wo to ti me ya yi no a na mahu se eye wotwe ti me to wotwe ni to pe na me hu se makuno na me kofa
me kutu se me fa dem tie se bibie eye ko ti se de se kaye de e buru nuam nti me kutu se me fa ye konkon ha nam se move ye na me dwane ye e ko de makola no ti ye ko esi ape na kola no me so me enko nti ye fa ha na de na ye de atwa ye ye fa ha na de na twa ye no buru nuam ni asan ba ba bi aboa no no na chese o tata da no the whole night no chese kwakra di be fie no ni yenya ti ye ya na ye si ye tras ne bompaye ti ye bompaye no anche na ade ne ye den ejaye nti aboa kra ikun no ya mfa ene ye di ba fie eno ye ba akono no ayi na na wabre eno so ye ba akon na mbe bi so menko ana me koye nti kania no me kwa de hu se ejabi etua ho ti jantua me ponte ya no hu se yabo ja anka ebe show ayibi a kire me afi no hu se ja na ba ten na ofotrate so papa ka chance so kwa na joha na me hia bi da okwa na jo na hu se ejabi efesu na eja na ba tukania no esi fam ada se nyi woni na ye nanka ampa me tu ja ne ayi kania ne si manim ya me gina kania na chi unse u gina kania na chi dia ho no yesum ya ampa nanka pa oba ya no oba be gina ba bi akania no anu si na ja me twen sika na me ye de me kun no eno so ye ba akon whatever ene na wabre ba mabre na nyame so di ho afofi sa no nti na na ma mi nkoso na mi musa se ne wusi ka no na papa kire wa so fa ya aboa we wabo bi akoto no ewure mu a wasa hu na mane biu e ka wotwen akoto no eno de ena me ka se ka bibiri ne si di na kira emre me ko esi ape me ne makola ye ko ya ne madika kum kankane ba akon ti ye ko ya esi ape me tu mani ya gan eja ne bohui me amhwe ya no mahu se wansane amomire me tutu pe na buo na bua hwi kum to buhwi ya no me ko na sabre mabutu no amfa aboba anye dai enhyemu me kosi ade hu asa aboa na sole a ofisi me nye ne nyame amoa ne kedan de ko ye me yamse ani me ha me sira ha wo wura mase eni so on se kutwa bi da ha na wapra na bwande na beben no onutumi na me da ba bi okwa no asa ko dan ani ko oba na hwa ne sabre na me de aboba hyem na ne me sa shutu no oyere otofem na no so ba kono no na we okofo ampa we okofo bofo dan de nyame ne di machinka boa no ne ko yimi nso no gu fam utirinkwa na nyame enchira wo nyame di ho afofie di amai na me bisa wo se ifisa wo tutue wa ko hia bibie hu pa wuram enye aboa ma hunu bi na ye de na abele bi me kwa na joha na ho yi nsuo ho se na da no ye dabone ayenye dai ye ko eho nti me ko ya na matwa nsuo no me twa ye na me ko ye makukina ma nya hwe nti me ba me ye du nsuo ho no na ti se nsuo no ese obi dwale nsuo pra eho so ne me rodo asa me fa me ntimi fa ba bia ampa me kosi ana me kania no anadwo kania no fon me pa manches enso me pa enso ti dem ti an se nsuo no obi na ode me dia friu efi ne kuri dabono ba ha bi mu a mempeno nti fa na mbuku todwe na wense nana menim sa wakola me bepe bibi na ayere akodie na bibia ni finti nana mafoma fambo ne cheme ampa me kan sa afere me pa kania no na ayere aso bibi simi ntuma me tu mani hwe ensuo ne nchewa ya ija me bo mu pei na mekumu wansane mienu etu ba kwa metu kum mienu ehwa na me de ensuo na ase na ja me ba fie na be fa enipa na ye kokosesaaye eno so ye ba kwa mekuhunu ye no wonderful na tumi atuko etu ba akon de kum mo mienu nye mo anketwa wansane oba ne be ma amomre pa kum mienu oba ni kunu nana piao nana meda wase me no eto dwumadi nso because adofo ne ahwefo na nanom pedo do atie afri ho therefore abo ne hu pa wuram a wokwa sunsum ede omo ye dwuma pa omo ta hia mo na dwo abobe tromo ana ai abo wi etisa kankane sei se anadwo kura na wi anese wawo ne se wa huna otumi kekawo obawi okura enda tromo no wono so wono kwa efa so ayedai yediku no se ansabun se tromo ni na be shutu no a edua bi wa fra ne nkontan anase wudwuma
unsaya na ne branches no ne branches no ye ne bibiri nti so turutu pe ne se wonya hu so wanya to no wo be rahyew na hwa wawura sa ayinum wodwuma enhininum chese ne hini bibiri nti wontimi nya kwan fa na beben na nya dai enwuram na chese na yusu na wusu aboba no na anya sa na ka se obe furu dua ti se wonyina ti se de no opagya ne hwene wo ye fe wo firi soro obeti ato obekum na ade wo hono no abatro mo no onye ize eno ono kra no waturutu awawu no se wo mene ya na se wo soa no a wa modam a obebodam se de tibia obebodam na wo se wo furu dua te se de na abo anya ye fi na so wo home gu so wo dua no nkom wo no ma o ho ba ye de na be ma ho aye o hene nti se onse nyame bo bibia no bibia wo de nyame wo de ma no onse ade no te se ahoro anase nsuo nti wo nya furu dua no wonya hu no ye fe se gu su enwu su ebe gu so se de tie bia mframa de beba nti wo badwu ho saa de so tetofem ma ni titia wo no wakum eno an wo je se wa abo no wo pe onya kun wie so a wo ko na je se momodwuma na ehu de hia mani da ho mani da ho na sabe ewi ase so no abofudwuma no wo ya eno ani nyame wo kwa no abompaye naja ebia na papa so ana na nabi ema kakra bia na ade ayede wo de ahinta wo ho edu de ade na yewe na anye ya na chese vanish esa ayela free baby nana enti sese ewura mu kɔ no ene mututuo no wa hia nkwanhia bi da bebrebe enipa de minkum bi da na mum memle bi madamfo bi na o si yenko wuram nti yakɔ no na me yam him se me yere men san na me so ye shutanti no kinchina ma nkwa mo so mo nkɔ nti me yesa me san no mo kra bi yesa mo gege ne so dodo won kwa mo me yere mo me yenkɔ ehwa na me le me kukufu ye na me kɔ ye nti me ba fie no anche ne yese wo mo kɔ ya mo bo wo mo twei se na wo mo hunu apese obo apese na nya ne dua bi da honom na wo mo twei no bi ba no se honom no odi ni ti wura dua na sisi no na bofo no nim se apese no po do yese agi wakume ye nyina kokɔ here ekɔhwe bi odi atu na gu na pampam ama ya chi wo mu nyina kogum me de dan de me kaje me ko bia na me boaba me ko o si ye me kɔhwe funu no na me dia me ye nse mre bi ne ye pamo akrante dan de nyame ne dim ho afofie se na ma me bi ne ma ewo na fu mu tu ye de etu banche enti me hu sakrante na de na ho ntimi tutu pe jabti an se Jesus atwanso a na ma shoko abo na makunu timi kwa we de nyame adaworoma na chese ba bia ma me no wo no ene ne ma no wo no a me tutuo no na chese nyame ne di machi ene etoso na ye benada me ma me ene papa mu kodwa me a me nua bi e fe na elek ene ye ko wuram ma bi e fe fa chief na kura ho ba bi ne ye pam opamo mu akua me sum kutatu ti chene mu se mu akua no akroso na tutuo pe me tutuo pe no simi nua so gina kire o no atiem blessed wakume no agya no ho ahwe asem wanwani ato mu akua kumu nua he me kwa ya abo akua su na da ho yi esi ye den me so amintimi nko ba bia me nua na ye den ewo no nti boy bi ye ne ko afra kwa me agyi enam se kwa me se na si o nti o so kwa akɔhwe wokɔ ye no se ne ye dika kunkusie na kyese me nua no elekene de se egu ese ne konne mogya ne bia ye akeka ne ho wo so hunu saa no wa ankɔhwe ne yi me so awo akwese kyese me hu de se me ye na kwa me agye di ne security bu bracelet wakun alikio hey asembe ni ti hwana me bu tuo num na me di aboba wura mu nyame nkumwa me ba nyame nkumwa o ti asefo ye dai eye kwa nyankopɔ sasem we me kasi ana kesem ne me ensan mu anase bia te sa na wo se koda nyame ase hwana me bu tuo na me di aboba wura mu saja adansini akohu se makum nipa hwana me bu tuo num si ya me di aboba wura mu na me kasi mu na me yi me mpaboa na me di tuo no me di tuo no hye se bibia num me di tuo no yesi me mia so a ento nma sa bum nma kasim yie me mia so anto hwa ya me nua na so twetwetwetwe atwa so na butu na me tutu na me tugu ye na hwa me be fie me se ofa
sa dan de nyame ne di me ho afofie na nka me nua sai tuo nkan na kwa ye sa ma me so me ye den me kume ho sa asem de me nyankopon wo ye kase sa ble nka ma yera firi wiase na no so de to me serious pa mentam kase pa ni etutuo mu nkwanchia ena nka wo ye hie ena no nyame ase obomofo yes mo na mure mo mutimi hia bibi ti se enipa na so na nya nipa wo hia bi da okay me machia mi nupe si yes na me ko macha ma free ewuram me free fia me ko nti nsuo bi wo honom ne nsuo no akwese hoyi nsutiri we be hia na me kwa nti me kwa na me hia maami bi anadwo ba bi 12 dumienu na me hia no na eho nya kwayo chesa kwese matwa sa da bia na me fa so kopenam nti me hia no na me chia no wa anyi so nti osam hu sei no na hu se ne ho pampan no ete se fish mo no nti achi na me timi kukuru sa nti me dama ni sei no nipa wo sam ho no a ya me dama ni sei ma hu ni biem na me hu se enye nipa nti atwa so am hu ye me nwimi no a na me san baaye me san ba efie ti dan kura manko ena etoso enso ende na ya wia ye ko me ko wuram sa na me ko hu kusie nti me bokusie no se ya pupupupu de hu se ejano agena bre no am de wuram no epi nti epi sa no de hu an se premile pa wa pie nyame ne dome wa pie genu show no pagya ne ti sei na no bufa me buhwi ba bi na me de sika kum no na nyame do na eno so no na mama musa say ahwefo nyina ahwe wo hunu se sabre wo site ho atochima kakra waya bofu dwuma nso emu na wani nso enya problem say nso wani nso ye problem ya na se wani ho techiman wadwuma wo deye na wo ye de na wutimi tutuo we bre wa bra wani sabi wani aye wisisi nyame tumi nti se ade ne je chesanya sekora ene ne me kwa namu diniu sa na joho sa wiyo ene me hunu mekun sedi tibia mekun ana wunya bayfo menya bayfo nyame nhira nana nyame nhira ana za duro enya duro ana hu aduro kra de o de pen na mo a la show no afio bone ni nyina se wo kwa na do han hye Kristo nsa se me kope bi ne me mabedi ena titu de wo mu se wo kwa na joho awie bofo bia so nu joto numo wunim numo so to bi ya dai ehye obutom eni etoa obetumi akwa me mre bi me kosa mam kokohia papa bi anajo chinchina me ma ne toa na to ani me ho me ma ne joto so wompe me ye wanyi dan me kochini ya ma nya hwe ni 4 days me konam de to ani bi na joto solo me koye si ape ena no me kohia abrowa ba akosa na osira me puti eno no me de ma no ofa me koye nu ha ne ha enam kum uyu enam san ye eno tina mo ka se o se bomofo se uyem ye no wo ko ba bia se ne ene wo kokora queens sika de ma bi nhye ho toa cigarette because wetu akohia chese ewuram no unse homa ensuo nyina ye de enam wo sere wade wa amano a nyame amo a bi kura obetumi ayira kora bia nansan ne nan na ma efie wotu se kwai ni ayam fa ka kwa mu ni ensuo betumi akina na osan besi hwa na ansana mesama ba asubiyo no yan mama nko se wo kasa na wo se enye se duro na wo de na ahayon so yetimi de duro aduro wom nana aduro wom eno so ne se kwan be no mfa so ye obomofo aduro ho aya ye yinipa no utimi koje wokọ wuram no wa anya bia wonya nam a wonya hunu sie enkankasie se wo bag ne kura wo bag ne esa wo no ho a na de akoto akiri na wakogina baabi na odi abo esien wo be kwakiri na se wo na abo ni din de ye ya wo be kono wo ni da kiri and they important na no so eboa and they moa eno sa na okuma wa ankoton no a no so bibia edo kodi etimi ma no danfo ana se etimi ma no ye bodam ana bibia etisa nti ono okuma eso okoton na yen so aye wi no so and they munya infect bia asa na no be de ede se no a na kana kure ede anya sa boy na gina ho a wo de abosie mu ana wo se be de se eno a ede me madam fu no free tanodumase yeah sabi me mu bidin esa bia na busuafo betimi a blame me
se oni na kuwuram no mo twe ba na se nam kora ba wo ho se me ho se me nkunu a saa duro no a waje ni tetimi kɔ no ho na nam no ono ko ada ko betu ekum bi ewu be se na wo abofo be si nmu ekɔ no bi enkum nam. Okay. Nana yedasi. Nana ade ba kwa ye nwanwa. Ghana man nyina pe ho ahwe. Eni wiase nyina pe ho ahwe. No mo ate afiri won se. Nana na obi ewani nye. Wo ye de to aboa. Me de ne sai mo wa. Ande me se nyame akwai e kire se onyankopon ansa bibi si no no abokwa ato ha ma wo. Okay. Sanete nyame akwai. Ai, me mfa duro nso. Edi onyame wo hwane kwatani dokono. No kan ni vrani zika no. Sa. Obomofo set. Sa. Nani na ho. Sa. Anso te se de mekum. Nana. Wonwa. Mekum. Obomofo wonwa. Mekum me na mu amanfo se me mobo nso me yira me ne tiwi. Ono kuro san suro me. Me ko am tumi komafum. Bi obo ya meba bi a adoa ni ade enso ni edi ade. Nana nyame insha. E wa bra omo a. Omo wo animpo. Ekum mmoa. Etutu okunkum enipa. Me so men tutu onkum nipa da. Nyame abo ho ban. Nyame ka se mfiti ase bia wo kwa afa ho hye nyame nsa. Uji nyame din ko ade a. Wo man so hwento. Amen. Nana, na every two yi. Yesi abomofo, ya na moma. Enso ayese mo bi ebi atopen. Dabi, ebi nto me ba bia yekini. Na me kire se ewiase onyame nhira na mo nipa yegefo. Ebia wakwaji aduru tie ne yo wakwaji aduru na ade ye hanten no so ahunu na bia wankwaya aduru na mamla anyere amano ebe na oba bi nyansunsu asu ene bi ti se obi wo ho no ma me se mitumi ko wuram na mahu se aboa ye wogina ho yi wonyem eni kwa se me yedai mikuno na abede hu se wonyem ensu nyame ye ende ye kire ne no fokora kire so ahunu ne no fokire ana na funu e kire so na ko na bo anyam ana na se onam na ko nse bia wowiu fro no yonko an modenti na okuku no eni kwa se okuno eso jama omko obi on so skani bre wa hu se ofro no no obekuno pe enye eno so nye nti tuo no yeto no nyansa eni abotere udi skanachi ana se ne wiachi a wo sabe wo no yire da na se obi ba no oba o sabe wo fro yira obetun se ka se oba so obekun ande masa masa basana de nyankopon otise nipa no sa no aya ma aboa ntu ko hunu se sa de no ajaw mo life mo akono ayede aba nso bi ho bekun mimi kwaku de mi nkun mo nana yese mo ani bi nso timi pa che otise nipa o mo pa hunu bi da ma hunu bi mia me ko sakuru wisi KY se ho nana mewo me ko wuram me ko na kira burufu na emwa no gum nti ba kono on se emwa no so no kwakuo no mo ye emwa bi a wo mo nye wo mo na mo wo mo konfo aya wo mo no wo mu didi no na kwakuo no ba kon de waire wono na ete kwai nti ohu mi no ya kr ena o mu nyina bu a ndwan na ba ko de wo dwan akotena loto bi so nti mi hu na buru no ebi san ha na ebi san ne ha nti mi yesa me to no no a na obegi na ode nsa che no fo ma mi hu se waire wawo nti da man hwitu no na no saa no na se wa anhweriye na akoto pe na kunu a ena de se wo bewo no na ba adidem ana se oba no wa yese ne na se akatie bi ni ade nti di aboa de wo te se nipa no a na saa ne tie yo nana ye da wase no wafutu a wo de ama amansan nyina nana watutuo akuma aboa ma sabi sunsun bi apagya boanda ande de me ka se mahunu bi a meboa but me tu bi da ba de mahu se me koto wotwe me to no mo ba enson aboatwe wotwe me to no no wafa ha anaju ma tware no ma to no titama me kunu am de no ba fie no aya ye huhu no ye pa mu na du fa ye dai ishim ande de mahunu bi nana du fa shem no bibia anya o bibia anya me du fa no me amu ma anye me de kokoma me papa bi ama me papa no wodi adwuma ekofa akire di adwuma nya sika therefore na wo ka se dufa edabo na dufa eno de dufa no bosom bosom sa dufa no onya bosom no wo kokofa so pa abo no yem na edamu a but wo de beko obi a wonum de no wa kire ne kwan ndi sa me kra no sa me ye kwase na mani nafem
se me fa saade no na me tu ho na mo ankene kenye me tibire ni ene won pakro dia yiyi ayo de gi amanfo gisika kese na ne kire dufa ne se ti ankasa se be ye obi hunu bia dufa na ankasa na na me kire se ye bosom ye bosom aboa no eda ne yem ba nye dufa ni nyina bosom ni nyina na ye eti se kusie die sei kusie die ameka me kopa bi ne bi wom ende sabere no na de ameka se otwe die no nam so ode ayeyiye na me konya we ni ntino na ka me so pressure beboa me ba bi am ko bi asese kusie die ende ye koro no enti ma ye dai ma tu ho anamo nana so obi hunu dufa na dufa no ne nsakra ye suo no etesen okay di pa de me hunu ya ne de na ye ayi ya kan sai ya chichire ya chichire ne de ahoma no abo mfinfin ahoma white abo mfinfin ena ne nchemu sei ne so no ya de ahoma tuntum ayere abom nti akwese plus sa ena ne edani yim just etam na chichire dufa na nkasa nde na se kalabe ne red okay kokko ne kokko but won se na nheda nye kokko paasa ahye ne yemu ayere ache atiase nana nje na se eyebosom na eyebosom no na odi ayeyi okay okay nana enti ne na yebeka na se abofudwuma no waya che papa abofo mu awrempim mu asiedo a meka ho woka ho enti mbebu se wasembe na wachire yemu nana nti se aboa opam waboa opam na firi wura mu a ene mo akoduru nso no ensu ano no ana bona ahiri ne ho ato nsu no wonso aben no etu okuta wabobanie metimato no anya fefuti ana woto wota yesa nsu no obekum nsu obetu nsu ntu aya obenya problem ya bi nana aboa nam de meto no oda nsu no ensu no ye bosom ensu bia tumi wom enti de asa wo ye ne se wote ahaban ehye etu na no no ma nana gafra wo ana ushitu asabere no wa respect no na se wa pe cheso akunu ya ode ofa wonfa hu ni na babia me gina haban ni ho na maso amatare na mde aha no ahaban ni ho ahaban ni ana se na gafra wo ansa no wato obomofo aja apafo mbomofo adwuman ana se oyibomofo adwuman eto nchen a usa ye adwuma die bi e wasase so adwuma de na America no say me ne me ye koku ena toso me san ye aduru sabe obi a wo hawo obi o yale twire obi a sabe wo kwa buruchire kura na obi a wo kodu aburuchire na se wunua bi wa ha na se wo aburuchire no krata asem nya me no beto nchia na ma ye ho bibia date a me hwe so Yesu Kristo dim tie mpa ho na se wo hwem me hwe no mam okay na ane na wo hwe niam mu die tiefo nso ebepe so mo hwe niam na am so wo do number no betudwa yo e de amai me nana set me number is 0549 76 98 71 and I said to be 0549 76 98 71 therefore kachi and the one me aba abomofo university yebebu saw inna nanom ne yema ne yenua no bebre pese omo so de omu wura abofudwuma nim na no mu hu nani so nana ba bia wa abofudwuma kodrei fafutu amane o yebofo ne ni afa no wa ba yebofo ene ne wogina abofudwuma mu a wo ye de wa se abofudwuma no ya me kan no obia wo ye abofudwuma ma onokra enye baako onokra enye baako ena wo ko wura mu ansa ubetutuo no hunu se ade we potin na meyerei oto meto obi ho yam pepere ho wonya hu se ho hihim no a ohu tuntum bia pe wotaye sa akofa hawo akokum nipa akofa asema beto ho enti ansa ubetutuo no hunu se ade a meto no ebi ada se kanaman anase oyuo adoa ansa no watutuo no ayabotre ene de yebofo adwuma no anajo kura no wo kwa anajo ha na obi di wachi a wo se nipa no study no wo bofo kura se study wo shatale a bottoms ya white enye dai enim because say bottoms white wo mu ebi kura akwa e wanikum no akwa na aka na bi asai
no akotena baabi de ono wonu hunu na etuo no tuye no wonya hunu saa yina obekum nti bibia obeye bia ya botere nyankopɔ se anam no ye odi a obetimi akokora de sika akoye dei akuku no nti bofudwan de ya botere enu nukuredie wonam a wonam huram bo se bia anadwo obi bode anyini obi ha anadwo no okonyina wo ya hanten no otwitwa bode kan wo taye saa ye nome ni nyina fagu fem se enam na wokope wonya bi afan wanya bi a waba baabi de futu ando won se ya botere ene edi tutu ye mfa mpepere ho wo de mpepere ho de a ne da bia behia nkwanhia futu ando ma menuamu a ebesua no no nana sets nana boafo sets ne ho ene ne ya bai afutu a wode ama amansan nyina no ese na editie na ese fata se okunyire te se wo ye de ma wutie obrempon te se wo ene wo se ye beji asem a eye no kure trodo a ye mfrefremu yi na ye de ma wofa abomofo edwumadie ho AHENFO TV official ye kachem se ye besom ne asom yie eno nti na ye bada na set eho a ye de ma mo ebadefo so bi nsi trodo matwa nti na wo se ye bada na ho anaso abomofo set wo na ye obabe bi nsem ere kire mo nananom akudini ene atiefo adofo sane empadimfo aka no o se obi nim piawo ya onim ye nche ochia me kese a owo mamu sa ba pena piawo no ne ya wotimi ye ne yie eye ochia me kese sana aboa ye fane kwakuo obie ne ho a onim ne su echen wo no amu udin so da wa wo mobi obi na ebo tine nne na set boyen adoma komasem e de a kire AHENFO TV official ye da mu nyina se yankote dom a hayo na natural abofudwuma no na ode aduro a odoma komade a kye no so atato AHENFO TV official mon subscribe na mon share na mon comment informayen na ye hu se mo ma dwuma ye di nananom memamo amu mo age atum na mo atie no asopam nananom ye da mo ase nyame onhyiram